nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den ya brego enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro si banyini won tena fie ema aseduamfo Jani pie frimantam da hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makwade ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni muhu duanani wie kraman wo ye sofo kra wo nye ye bio nyansapo abon ntaka na mane yakese na ntakra abon de fanyinam kwatere sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame Manda oromanto me yefe ni din de sein ni din de Obama the first ne honhon hia na America sa akola wa no so pese otrimu osuma ense brata ewie Ghana de shemamba dwumadi a wani gusu a wo hwei e de nyansapo mi a medi dwumadi mu chia me medin e de nanayaw apreku wo dwumadi enne ye ne ekukudam ekunini ene ye ne ntini na e de ahyiamu na asabi otafrache pani se ka akum ya ne agine kokko num eni to mo ha de me mo ankasa to mo no mutu obani gase wadama udin ene babia ofri bai yo midin de Pastor Alex Kwachi wie kare no ne frem Tobias wa hutedin no na mikrum pa ne asen bosmadwe a ben nyankomase ahempo yo next say baby any for mu gusu amohwede a na se mo amode hye mu twotwo enene wo be piem e wonya sapo dwumadie so yo obani kase wadama usu din ne babia ofri bai nso midri de kwabra age midri pa de kwabra age ba dodo no afre no kwabra ten me papa firi kukufu asamai me ma me firi kumase borofu yedu de boforufo mo ha muntie me yo sana bofodufo mo nso so motwotwo ankasa ne wote ha no sabre de fa ye dure ye de dwumadie no mpompo so e ba ba hyehye so eno nti Mr Alex wadama obasi bibi e de akire opanyine kwabna je opani katro ne neti okatati mo ne de na so da sapofo ye fanda hiada amanse prem na be kwa na sam se nkra na betra mo hon ne fenfen hia nko no na Amerikasa stro be won e dimentem onwam kesebreku ata me obi akwose aboade akufo se onya atanduro ho awawaye na me amedi na bampu okura mato mitri pia min tro me dua kunfra na misima fikire me gibode abatabatam ama abo butukura me di nkodo sade abraye nwene nam pia opurokoku apuafu si nkwanche gi amade ne firi ho wawe pia mo pia oni pa boneni wote se banjibia ba bia dembetu bi ofifi mo emeko nyina empetumre pia sunna sun tonkom menye sipa ka meso kire mansen kwanche bode ya wawe amana nyi pia utiri so a ya trotwe de amfomo meba si beni su bio mami se utiri so a ya trotwe de amfomo we nom no eye kasakoa madam asem na aba ena kwa akwa da dua mu ama brofo atutu ababem na nka echi wo yi nyane ho na mekako pia so bodie mwansa ebe ya obuye me dese su bio mu o se asem na aba na kwa akwa da dua mu ena brofo atutu ababem na nka echi wo yi nyane ho na mekako pia to so mami twese mi ne da dwa no a ye di ba akwa no nya ba akwa pia akwada wano so a ye de hia ben ye mfenchen waduro ona asem no kotokuro esen obi ambo ano pia nsuo fawa ehon no ba nyina eta oh ensuo di kamani ko se aka meche pia nsuo nyina no ma achidi ya se ka no bank twen to kwa ya seda nsuo yi atuma etwa na ko agwachi de se ka kuma fa ko ne di ka fa bofo kan enyu bi aburo ho no bi be hwe frisia ona se asuma asuma pom se ko twa ma twantenten ya asuma mo nso mo bodie mu ha mesre dwumadie yi kunyini ne ntini bi so bo fi a omode omani ehwe eno ntino se wo ka nyantoboase ye ka no boko ma ye nti asem a wo ka no ansa na wo nso so wode wodie abam enye sa na etu abom jo ye nto aso akutire meku nyansere ne bo na dua fase ne nim wo no mo aya de nkwanche disi kotie enti ba akufo nan obidi kwai na he no apre na ntuo oh se nkwanche bofre apusu me na nye trimi me ba o so bodie mame obeyi a wo kan ese su bi minti o so obidi kwai mu na he no apre na ntuo sabe no anya na ntuo nti se obetima asa simu ye dia untumi ana machira wo na chese watu potetu se wotwe bedi na ahene wo kwa yase no be pa na ntuo wotwe wo wa na ntuo tu no mi Canada
nti wɔtwe obedi na ahene ɛna wɔpele du krom nya nantuo na wɔpɛ adu krom nti wɔto petetu ma fa ma to asoma me yo opani ene me what say me nana kwa me monkwa ono na ka na se bichire me se amankwa da sama o se ade chime ni monye koto nga ni chia na ya mo oh na enwa se chiwo ya to nam du fo chie den sum da entimi na ne den chew pia mo abo akraman se ko no to pata so a enye ne mo ndemo na yobi na furo mo sintu ya e ma jere mo mo so mo bodia mu ha abusuafo dwumadia wani gusu a wo hwei ni din ede nyansapɔ wo dwumadia su ne yesuade isanse amamre ene amane ye na nanom panimfo kasa ye fe no ebe a ya hyeda anwene ye kasafua bi eno ene yegusu a ye pense mu no na sabre die dwumadia ye dwumakuo bi ene so yasene eno nti wo bra ye dui ebe kwa akwaje wo mo soso adwaton de ho dawuro aba ye ba ye be sa to aso to aso mami anti triduam nso bi ne duam no modu tite biane bone ma yefuna bose mpua na do ma osa pia busu di nsina busu ti ade san ne di nsina so ache of abatiri kokroko abatia na wansa konkonti mama ye nyaye pia abetene ya abetia na ijam ho san na wo ya abetene oh sa ekwaso de ntina otinto so tuzu ne nka befa pia uduru wa ho na atese koto bowa oh na se koto wi na be wi ho na be gibi tata mo wa we koto pen no so be we kura enyi na kinye yo eni boy ko tirim mo yo ene me mama nse o se madam fo apiedu ya berma ono ka kire me wo sise wo pe da fidie mna ne asia eye busa nkwanten kusi wo hunu tua wani msesa ono se osutia na ma adre o meti ben etra waso ntiri ma unye din foforo kan odin ho pia oh na se bo friend no ene na ba da ase correct bo friend den so na ensen ko so yi yo du mama tse ko abwa kokokira kan anaza abwa ayi okwade so firi wure mbehunu krogo ko a o hwe tiri nsinu zitia onum se wonu ne krogo ko san krogo ko sitiri mu tie du pontu a bo friend esi na nan correct oh mo na se ayi dia kompa no na firi dia klase ka kire no yo o hene ho kan se esono ni bi osha so no de pra no ho no so ba mprekase esono tie fidie so ene ndwai na se dua dua so bodia mami ebe na ubu aya afasi osono ba mprekase ne mo ye dai o prinyi nkire pia mo to aso mami ye chichi ye pa manu ampe bia ne pa chichiro na se dua dua manfu ne butokwa peti osi dia sumro si ne niase a wo hu osi dia so so osu ehunu abro chiri pia yo abua kokosati wasu to aso mami ye pa fasia ne prada pia no ada ina se ma to ne da batu bo twa ofin no na da no mpa fisi wo ofin hu nua dia ne mpampuro pia na se ofin hu nsuo no ne no na adwene ona tu se chan osra na yade wo no correct mo na se ensa dua nyina nyepe ba sura hwe no ho no ayi asura hwe no ho no ayi buru brebra ma kamane ma obi nton na kokko bi de kwa no correct mo hwe agogo na bankwa wasi je be yemi na yemi obi nto akokko nini mo nkopon obi yakura mo obi zum pamu ni busu ni kwa timpom nsanso enhye ba akofo no correct kwa timpom saman kwa timpom soduro wasu ni wi an obusu asa mo esiye edumpan yede dade ko yede ngodomre na anya so yede dade ko tokoro na ebo nanso yebo ni nyansa pia ene mama nchiro sa abwasiwa wasina no wanti no gine ba agora wo yi nani ato wani susu cheme ya nanche so wani ebu ye cheme no correct sa tikasiye ko ne tikasiye wi adwe a o se emre abubi adosra dia osia preko no correct oh na sa kokono ene ko di mensa mu kire ne wo faye emra mpere fofre de yetu no fu no de to pa na ehia wo mo
Sapo fun e fandanyada. Pacho wadi ka to wato potato. Time heba for frɛ wɔn mo na no mo twetwe nkomo sɛ wo pɛ baako anase wo tu ne do so pu efiri wa na ye kɔ perfect skin and body therapy perfect for say oba sɛ wo shape na wo pɛ sɛ eba sɛ wa wo foforo ama sɛ bi wo fu abasoro anase wo nipa bia no enkyenkyema bi esisi wo sɛ fa ne sɛ akore ana tattoo na wo pɛ sɛ wo pepa perfect skin omo sɛ bra omo asoye na wo beyi ni nyina e de afiri wo ama wo nso so wa ye oba mu a sɛ wo ye bɛma na wo nso so wafu sesei de abasoro ama ye afiri sikafuru a mesɛ onye sikafuru yade momoden ne kɔ omo asoye no mo so emoa wo betimi afrɛ perfect skin and body therapy e wa ahomatrofo yi so 0247 300 afei so betimi asa from 0272 453535 abrede wo hwɛ entoma efra meya eye kente papapa emfiri baabia sɛ Mr. Bright Palace eho ena sa kente efri wo hwe Mr. Bright akira kwan a owo entonso me kire aboa so kwan yi aso owo entonso wo firi Kumasi na ekwa owo nsani fa so wone community center no ena bi nhwe ne mu se wo firi Mamponso na eba dia owo nsabonkum so wo betimi afre no ewo ahomatrofo so 0240 323262 ana se 0270 95 53 and afi 90 Mrs. Subium 0270 97 53 and afi 90 esa brady ye sign to adwumadi ne so na adwumadi no ye kono na Mr. Alex Pastor Alex a ofri babia ni eba ye no sabia ye bu nkompo kohwe ye chi oguta akansie ema no dodo aduanan ensia me kire 46 sana afi so opanyi kwabena jei ono nso so ekura edianan wotwe eye 48 na sabre de ye de aka no so eba beto so sanse mpani se de okomoje ene wo me ya sabre de ye to so opani me hyase emfamfiri wo so kwaye mo ko chiraboa osime nuane wa aka no bebo na so wakwa em siro mpacho se sisu bi ma kwaye akoro chiraboa osime nuane wa aka no bebo na so wakwa em siro no correct kokuro na pia so na kodan so ne sin apro pia ano e watra e patra asana mo amo patra asana mo pia to aso mami sutro mienu mani han o ne sa ateche e kan ne ntra kauto usuro ateche empaboa afura ne ntoma pia yo aboa ayi ewe to aso mami ko ba tan ne tia ne ba ne nkumba wabo ho ana to asoma enkwan da etam se bi no pia yo ede mame se o se asam na fia empetru ngohia asem de ebe no enye sanete so obese asisu biom dia asam oba fia ye mon continent ya me fama otopetetu to asoma hwe ansa na abesere mi a wasere tama hwe ba bia mhwe ase no tra ho na abesere mi a wasere ene mame nkantra o se na o kon man ma krom usimi yi pribu kwa so akwada o man ma me na na jo no bonto ampane to den akwada o man ma me na na jo no ono so bonto ampane to dia ne bonto ye de sa ye bentoa me kasa na bonto wo de ne ye sa ye bentoa atra ma chin enim se suma dan ko wani bo etesi so na umbe to aso abata biesi kuru akona de be kum yeni pia kono de be kum yeni no correct se kotre o ya wodura nkensi na tare kotre to aso ma kotre kwa so mantuma ayi ati ni to aso e enwan sampo bi eye trotro de ni sie funu mo ayi ya kika funu no ne kika madam kan to aso ma ene monta etwi antoa monta ni etuo etwie ene monta etwi antoa monta ni pia to aso ma me kokuru ni a so bodiam etwie dia dia etwie eyetuo ana monta ye wansana etwie tise tutu pe obakona wansana osi enwe mu na ntwie ye friend say eko mo to aso ma me kokuru ni na ni bi achia
Pia, to aso. Say the name Pia, I can't tell. San and Capon. Mo. Quantity Mankuma, Esne. Quantity Mankumasne. Quantity Mankumasne. Pia, one between Temwa. To aso, mammy. Say Omra. Let me be back. Kind. I walk to Grodu, was so soon here. Pia, go to Grodu soon hear him. To aso, mammy. Ababoko, or so many chambers, as we take from Nano, a copy. Pia, feel watch that cockro. To aso, mammy. Sabri yourself for Busu, Sunity. I get you with my to aso. Obrecro, who said a great. To aso, mammy. Unyamai, but me as a farmer, Major. You're running a hand for Franklin's Macro. The kaka. Na me wadia baako a mode hye na na yaw apreku a obetimi asame mrane se mobium me de ade bi to ho no ma hwe de mpanimfo yi omo be ye de afa ho san se de omo bebu de omo bu e de akosi ye nhwa ade bi me yi ade bi asi wo ye frɛ ade bi se ani ye frɛ ade bi se ani e ye nipa bia ye ho akwa yi baako me pe ani ne bedodo a ɛwɔ yasase yi so nti wo bɛka na papa yi aka ani bɛ no sɛ wonya dodo a mesi wagoro hene sɛ wo so nya dodo a mesi wagoro hene nti ani bɛ si so ma me wani bo etesi so na umbe pia Yemfani ya hani nkwa Prinkins Mafie. Pia ani boy ko tirim Pia Ewie Ghana de Shimaima yakwaje nkrato ya samba na sabre die ye ba behwe ema ya kansifo no wo monya sabre ye gine nyina eba awie no ye papa Pastor Alex wonya ema no ebiosia mienu me kire 62 sana ye papa Kwabena Eje ono so enya ebiosia enan me kire 64 na ye wie ye no ye de eni be eto so na eni be no so kogu ye no na ye papa Kwabena Eje ekuta eni be no baako sana ye papa Pastor Alex enso ekuta eni be no miensa na kyese wodi obi ade akwaka ne de ho a na kyese wo mu nyina no aba abegina tipenkro o mu nyina gina aduosianum me kyere 65 eno ti sabre de ebre no atia ye enye sanke be sa to aso na enso so woda foforo mu no ye be sa to nsa de afre wo mu na ye ne wo mu asan atwetwe enkomo e de afa abebu ensem ye ho meda mu nyina mo se mu nya abre na mo de hye yen Juma dia me de bre mo ma ho fama me de te ha die wono so ma me ho ye fefefe eye Mr Bright hwehwe Mr Bright akira kwan Bright Kente Paris hwe na akira kwan won tonso kire ntonso aboa so ya kwan so fi kuma se na ekode a o nsanifa so one community center no e na edin hwe ni mu sa na wo fi mampompotem so na eba o won sabohum so wo betimi afre Mr Bright e wa ahomatrofo so 0240 3232 and afre 62 and I say 0270 9753 and afi 90 freno afi so mu amo hwe yahwefo se wo hwe adwumadie na wo fi sempanifo ati ho wonzo so wotebe na wo betimi abuba nwene be aka bia me age atomu de fa yenso ya homa eda wakasa mfoni ne so no freye na ne yentwetwe nkomo ne yebeje wo so na wonso so wonya akwanya aba be ka wo de afi so wo ye adwumakuo anase ankrankra na wo pese wadwaton de ne yenso so yejeje ho de a mesrew fa ye number no na freye na ye ne mo ebetwetwe nkomo me a medi dwumadie mu chia me medin ene na yaw apreku ye besa hia da senne nyansapo ni age so sei ye sane no badwemba epia nyansapo we ni na wa obesidan samio nyansapo